the wife mpo e ka kire me say oru aka kire no because me hu bia na ye de dead body every baby ba for the past 3 or 4 months me ka kire sama ontu kwan kwa yadwuma yenya ye friend Orura we free na last week me kano edem ha se abranti no wo no ayame ya pa sanse minim se de obono homoden e wo asafo yi mu na me ka kire no me gitum say masofo yi eye me dance ni enra ne wife ba fie ne wife mpo e ka kire me say oru aka kire no because me hu bia na ye de ne dead body every baby ba aso akoye djuma baby ne ye de ne dead body e ba me hu me bia na me hu sa de no for the past 3 or 4 months me ka kire ne sama ontu kwan koye djuma nti ne yire ba fie no ane ne yire so oru akra ka kire no say papa se mama ntu kwan kwa yadwuma tina nansan mi ntu kwan no tinya ma bi kura no de kwa koma ne maame ono a nko ode smai ene o de gu ne kam ene o de koma o maame na okoye adwuma e wa akra ha ya no gusu ya adwuma ne no collapse ye ene o mo bon nsuo ene o san e ba back omo ya adwuma na no san collapse ye afa wa ma back biem omo din dilu hospital na wawu na that week you know according to your for Andy onu abebutu mi nchen odi nsuo temetachi nsuo no na me ka kire ne say this week resting menko bebia rest wo fie menko bebia ba man ka senya me say I believe so also one fan serious there were names me senya me say and say ma ontu kwan en konko yadwuma outside Accra to I say oh papa say me rest but adwuma we dey ketua bi ma me nkoye mra en ye dey see ekosi no na de enti a me kasa ya tintin Owura busuafo say me deny sacrifice na abranti bi o social media no so afa na Ekuonaba ono na odi me picture to ho ena odi Owura picture to nchen ena oka se me de Owura akoye sacrifice ena Owura busuani bi frefre abrochire ena o se no kre Owura sofo na fe Owusu Bempah no ona de Owura akoye sacrifice na Owura ngire ba fie no na che se asem a eda Owura busuam eno no ebi say poison and ere no na poison no ebi so say da bi Owusu Bempah no the nice sacrifice enti omo di wo na se me ne ere na ere kan asem bi na mpesa me kan am de masem si ne ehwe sacrifice me akokompo mi ntwa bitida me nko akokompo da na edien ena me wa bronsama de a metimi di nipa ene nka adome anya me di adome mi die ene senka me kunkum nipa bebrewu empare me a divine man of God obia oni mashase obia oni mashase eni obia watena asafo kumase omunim Owusu Bempah me spiritual fathers omunim me nko aduro so da because me hu me so me switch aduro me switch aboso obronsam no nyame adum nti
Erade adum te me so chen me yanyame nipa na tumi ben ene so chen me a mekɔ ne nkyɛn sɛ mekɔpɛ mmoa abra me nyankopɔn ɔso kyɛn bibia a ɔno na de me yɛ adwuma obi a mekɔ ne nkyɛn akɔsra adom ɛyɛ me nyankopɔn mɛwurade Yesu Kristo ɛmpare me sɛ mɛdane m'akyi ahwɛ mɛwurade ɛne nka mɛdi me hia na mɛtena m'ahokyerɛ mu kɔsi sɛ mɛwu na makɔ agya ne nkyɛn nti na ha sɛ mohwɛ a asafi nya asafo a yɛyɛ sika sɛm menka sɛ sika yɛ bɔne aha yɛntɔn oil aha yɛntɔn bibia yɛntɔn adeɛ afɔreɛ deɛ asɔre biara mu ɛno na yɛde tuatua bills tuatua workers ka tua asɔfoɔ ka na owura yere se so many years ago oni owura tenaye no owura ta twitwa hwefom na bere bi ɔwɔ ɛdan ɔda hɔ na ɔhu so asodaeɛ ɔsodaeɛ na owura ɛkra no sɛ ɔtu kwan because owura de ɔtaa tu kwan na ne yere ne sɛ na onim sɛ ɔno ɔbaa no ɔsodaeɛ na onim sɛ owura ɛkra na mpa because owura taa kra no tu kwan enti afɛ wɔ se n'ani tee deɛ ɔhu ya ne sɛ owura ateam ɛwɔ ɛdan mu to sɔre ɛna ɔsɛ na wakwantuo no a wosi wotu kwan adentina wonkɔyɛ na wafiri wo mpan so na ɛfam na woda yi afa wonkɔhwɛ a owura ɛkɔ off deɛ owura timi kan ya ne sɛ menka wo sɛ metu kwan wo ɛna ɔsɛ but wokra me sɛ na ɛdaeɛ na ɔbaa ne so afa owura nkasa bio ɛna owura hyɛ no kɔ hospital ɔkɔɔ ya na ne yere no so yɛ nurse ni to ɔkɔɔ ya na ɔmo ɛyɛ owura medical check-up ɛna ɔmo hu sɛ ɛyɛ blood clot ne mogya aclot te hɔ na ɔmo maa ne injection ɛna na ne mogya na aclot no because mogya na clot a ɛba ne heart nti aba bɛduru ne heart ɛna asizi ne heart nti injection ɔmo de maa no no ɛna ɔmo maa no da hɔ a ɛna afei ɔmo maa ne enuro to ɔmo de ne tu aduro bɛfɛ ne zarato I believe sɛ sɔfo deɛ wɔnim aduro no zarato yɛ aduro bi a ɛnane mogya nti obiara ɔwɔ blood clot problem biara doctors ɛde woto zarato no so because zarato no saa ɔda so a yɛnyae ebitumi nom saa nya more than 90 years any side effect bi asa I believe sɛ doctor ɛnema di ho nkɔmmɔ paa ɛna mefrɛ Dr. Poku me personal doctor ama ɔno so kyerɛ me nneɛma zarato no ɛyɛ enti according to doctors ɛne owura ne wife ɛkyerɛ sɛ doctors de ne to zarato so sɛ mu onya nom da ogya nom onya black clot no obetimi awu anytime na me yere sɛ papa for the past 1 year ni owura no maduro ne bi da na da bia me kase owura aduro ya wagya no me wahwe ya wobewu because me yɛ nurse me nim ɔka owura so jai sa enti ɔse nansen owura ka kyerɛ ne sɛ bibi kakra bi ano abrɛ ɛna ɔse zarato na wagya anom no black clot no ɛsan afɔm enti na woyɛ bibi kakra bi ano abrɛ no nti owura hwee aduro no nom still owura mfie no afɔ sɛ dane ntɔkwakra wɔ fie mempɛ sɛ mɛka obi efie nsɛm ɛno nti ɔbaa ne se o complaining ma doctor ɔhwɛ owura still owura mfie aduro no so so ɛketekete bi ɛnya nwono ɛnya hwee
To me, Mentias, so already I said, no. And I'm Miss Minimta, so rock or the drosso, Zarato, Minimta. Minimum come force an amanum. Come on, also for crowd, watch it, send the drone tear. Senka, when you're drawn come on, because Obia no better said Ronoso. So we jam black cloth never, who bet me a woo anytime. Because black cloth a kumnipa first class. And you do baby our heart one, na block of vein na a connected to heart, a pump blood no raw heart no, na block blood na ube, and your friend heart attack. Would you have a stroke? Would you have a collapse? And he we tinama uru wuye. Eya Zarato no uja no more than 1 year uru eja Zarato no. Mi minimta. Negere na ka kire me enra e wo mfie. Odi kan ka kire me ofun so tam uru wuye no. Na eno ade ono aba fie no be kire mi mu oye nurse. To ma me hu adi Zarato no ye ene wo friend. In fact, mo say Meme do owura I sacrifice. Any more say negre a poison. Hey, you owura busuafo no. Me ka kire mo church members say ya no kure. Obi am poison owura. Negre poison no. Me fa na sacrifice. Zarato na woja no no. E na ama ye nua no, ene ye dofo no. Wa free mu no. Me nya nyame. Enu nti so wa ha. Na se wo ho mfa na ko hospital. Na doctor edu to aduro so na so mo aduro anom enya bone enti na Bible say yemfa dua na haban ense e ho yare na yeni na ba me pa cho aduro nom enya bone unu aduro no nkire se woni faith enya bibia na apply faith ade bo no wo hia physical or natural treatment ena bibisu onu ma wo hia spiritual help from Elohim. And you be and spiritual. They do tell me also who say no. Seminar malaria. Where in the faith and I apply. But so faith now bet me edu faith so. I said you mana insurance count. But who apply faith na ya ko hospital. Na ya malaria treatment. Na no enya bone. Edu tell me you rest. And your pony. Bible say Elisha yare wo yare. Elisha po oyare. Elisha oyare. Ti yare di obi ha timi yare. Nti yare e no nkire se sabe ohonte anase bia oponi bi nti e na ma oyare nti sa. Nti omo se ye di owura aye sacrifice no. Munya aka no man here nyame bu befumu because antisa mama fa asem nto me so minim ho hwe adenti na osem mutimi kasa asem na owura busuafo timi agitum se memi do owura ye sacrifice osofo nyame juma in fact ten wow, look at this. I didn't know what some air to me so. Now, some are more to me sweet. Would you say, Nami boom for more dear? Media men come on she. Moncoso, Namodia Mon Savidi, Nanko for Dimatem, our social media. Now, some branch and a friend of corner banners and Hana. Mijana Benjamin. Now, Busiano, I almost maybe do more this year. I sacrifice no. Mijam Benjamin. I rather bet me no Montamasin. Manuesi. Yo, Abushafo, sir, messenger, prophet, Owusu Bempah, Ebekan ye, in response to video beer. Now, branch your friend Ekuonaba, what he can ayada about Owusu Bempah. Now, head the way I see kasa etutwie, na or kasa to imply, like he was speaking implicatively. The na or patching in an say, a branch ya, wo, no, ye, Owusu Bempah bodyguard. We heard the abrantie ni wo no sikoye na probably no Owusu Bempah enim ho bi ebi Owusu Bempah ne de no akoye me fa ritual anase bibi etisa wan shada anka no directly sir
but on say you can infer or imply from asama obi ekemu say na abrantie or pe achre nti saa na abrantie na ofrefra amanfo bebre bisa amanfo bebre some questions na de all ka kosie nyina ne say de be ya MPP ebe lucy na NDC awin nti no likely say bia Owusu Bempah de abrantie akwa koye bibi like he was just implying it into video no na metwa accept ewa ha me pese me de ema mohunu no sa branche we he easily attacks men of God, Christianity, pastors, the Bible. So easy say abranche ebe attack sa enemy on attack other religions. He doesn't attack Muslims and also Islam and even in traditional religions not that much. Nemom Christosum ne asofo there almost all the time no nenisi almost so especially software ebia obeshen kom na ebia unkom na ohye no anko ama me fan say MPP no na say watu na no esi so a na opese odi wo ho fel anase bibisa nti sa video no na me pese me bo ede kire mo se de be ya mo ankasa mo be hunu the way abrantie no osi etie for me no anytime bia me hu obi a eye so easy man say obe attack Christosum bia no I find it very strange na me pese me hunu the way onipa kro no esidwene because Yesu can be he said either you are for me or you are against me. If I'm to quote him correctly, Jesus said those who are not for me are against me. Enti obi bia ni hodoma obitimi asori atia asofo ene Christosum na say odi ho fel anase bibi sa no se sa na wotie na sa na wo ye dia ene very likely say woni Jesus Christ any twaka na ahonhom ne atumi mienu na adwuma wo biase da se Kristo honhom ana nyame honhom ana se bonsam honhom na obi edi ye adwuma na bonsam honhom can influence people unawares ebetimi ama nipa aye bibia onipa krokra onim se eno na ema no ayesa enti me pese me yesa video we na mohunu the way na abrantie no ositie any the way osi esusu efa nyame asofo ho 3 Saturday we ekosi December se oba ha na hu se meso ate a emane hawo ye ya ne ama bi osunsun okay sansem ya okay kan wa bonten oye no mo osunsun mu oye sacrifice bi se de be ya mahama be wini na nkomhye na wahye no se mahama wini a de nti obo ya se san no ma no ene nkofo ebusa se ale papa sacrifice okay ye question when nkofo busa se eno na esi ya na ye question nkofo busa because was oye fasting ti amana swati ema wo ba so dem eye ayiyai na semu ho wo se ono kura no ba fia wu hu no nani abreshe dem a wo bom kai wo ba me fia wu hu me osofo na se wo ba me fia how many times 2 times ni nyina wa hu 2 times what you mean se na se wo ba me fia wu hu me mi wo fia ba wu hu me ha me ni asoti se ja to atia se nani asoti se ja eti nani asoti se ja nyina chi so atia se na wo bodyguard obo ho ban nipa wo obo ho ban ebewu wantimi ehu anyane wo de wa ehu wo wu ye kura anyane nso a eno to wantimi anyane no se mo obi am postu eye bodyguard no wa bonten ma obi anka ho asem wa bonten adentia reason almost omontia si wo no mo se ja Ekuonaba busa maye adenti na maye nka papa na asem wa bonten nipa na wa wuo no